Auntie Mavis, I fan out here. Me pacho me timozo go sisi ya. Wa ho na woni wura na tie. Me pacho ane. Na pacho wura na what tete your friend say. Ni didi baba abu. Kasa den kakra ka ni didi baba abu. Baba abu. Me pacho ade na nti baba abu ayewa nti ma ntimi nkase Auntie Mavis. Me pacho me ni natna efie 2014 am ni shia ye. 2014. Hey. Na okohu wade me kwakira na busua. Na me so me kwakira me busua ogina so bokokoko. Esra busua se ono ye muslim nti obaba ba hyehyɛ awale no muslim. Me busua fo te ase ma no e ma ye be wale. Nti ewie ye no me tuba ye sala. Na ye se me te wase na onye muslimi ni. Na me ko Pentecost. Pacho na se wudi otiwa no wo asantini mwa. Me fira fijase banko. Ya fijase banko. O ma me no papa nyina firi hi. Eho nyina no mu. Amu nyina firi na se wo asantini. Me pacho ane. Mo nti wo renti wo tuba. Wo ya de. Pacho ye nto aso. Enti 2014 we ye bibia wie ye no. E na me ne ti awaliem. Ben fie miensa no ka kire be se. Omo wo fie nya pade bi te se fie kumasi fie bebre ne kumase store so wala ba no. Enti so ye bibia me mu anu no onye ne bedru me bi me ya ne beboa me no nde onye mo bo kumase enti bebu so mienu no obeka kire me se ohu owe me enko abo so na enko hwe ade ti metina moto so ne ko me ne ko ye no na o kire me sasa asibi na okodi hu dwuma eno okodi okoto ye ntoto e wadi ndin na me ye witness enti menene ebe anu ade to mani mi se me hwe ne opesa wo ye timi mu ano no timi ya me ane beboa me timi so ka mani butu nsuom eboa bia misika akodim ama efie sika yie de me na mton force first me hu no na mton force me ye force kwa bijan me pa cho o emwa no se me ne matiefo nyina ye ha ne ye wo e na wa bantu wo kire mu yi a emwa no aha efie se bia aduane nuam ene masie bibia okonso so a obagisika eno so de ene nso no me kakra me wo bia me de ma no e de ko edan no ho a aha otimi ba me ene de me ho awio e bia 2 million 3 million 5 million na me de ama no enti me ne te ekopem 2024 bo ha no ka kire me se memla timi kwa na o se wonya oba ope ena me ka kire se me yo oba na o se da bi me wode me ye ne lance enti aka bi amabo wo no ho ana se me ho de bi amahwere e wo misika sem bia na odamase na e mo manye pipes anto so nti odamase nti wana mka chense me hu na ni hwi motokura na wunipi enti se na anya plot asifie ama wasa atobi won chen no de won ko na se wo se me nkwa wo de gya me kwan na me nko me ba che wo oba ka kire so onya oba ope aha na mka chense me yo oba na se kire sei so opa kire se odo oba foforo e ba na me nko na oba bi obesi ni pe bia no dipa cross wo yiri nti won wale no na se muslimi esum no de anka de wutimi ware ebro baako ana woto so sei me na medikai okay enti na se na nko betimi ware bia be ka ho mom enti emla o kansa na me ka so nya me kwan no eno so rehwe masum ena mka chen so ndi onya me kwan no se sa asam no kura ompa bia tie se gya me kwan na me nko enti fi na koma me nka biem enti dia o kan se ai me efie no me di pipes be kwa ko mami nwa na abeje ba bia wo betena maka no bokọ na wo se won kwa ti menene te wa ai ade achen na mko na busu afie ko boy abusu na mane se na ni nwa na ye omu nwa na ye ena mo dwodwo makoma ma me ba afie no mka so mo ne be kasa ti ade achen mo wo gya ho no aduane a ena obae eni atem ne hu fi ho kankan abo funu krase ni jimifo eni why na dis atem papa no eni odi me matem na nkrofo atwa ne ho ehye me aduane ton sesei omo mu didi nyina omo atwa me ho ehye ono atwa ne ho ehye anaja me die fele ko wura adam se me peso obi akora be ho se me no odi matem enti okasa wie ya okoye no babu sumi nsia ni me ho no oba se asem na me de to wanim no oka ho de na buza nse de asem no se menya oba ni bi enti be ya akọ me pa cho me ba wo me na me pese me rewura se na so oka se me wo hwa na oba ya enye wo ne ne ti ana me ya na me tonta za no pa me firifie
eba eja ho meto aduane okay enti me wagya no ho no ena oba ho oh okay yento aso enti wa no se asem na me de to wanim no onka wo bia no bi san se de asem ena se de menya oba ne bi enti be ya akoboko na me mpe ubiem ena me so wanyu oba afa ne bla o se da bi ono anka nkyere oba ne so oyere enti wonti me ko ka nkyere oba ne so ode ne be ka ne enti kwa na me nko na me ka se ne sa de wonya me kwa na me nko me baby na me ne tena efie do ba akuni enti ne atam ne na wodi me na no wodi me ni nyina mu manfi no enti ba ya bosome ene na otwe ensa ene ofre me woni dem eno so na me wo abonti won no aduane sa awia na ofre me woni dem tim kwa na ze ni pensia ene wo ho ena ono ade tu dwa se ane se me de efie ni pipes na koma menuafo yi enti on beba no no abeka mo hye ayi April ya on beba no no abeka senti on ba no no beka sa do wo no no aka ubetimi no mo ntran timi nso na abekwa na woko ti wana man kasa na mpie was na de na magu anwam ti akire na nko busa za ne se wogina wobusu yanim se wo hye me April ne so a wodi mi ko efie ho ana se wodi me kwan a wo pamomen o se some de medical kasa ko mempew enti eduru ba bia wo befa na me de memfa ho enti ni nyina mu no manfi no enti ba bosome ene Monday ye atwa mu ya me papa yale da Sama hospital nam ko no timbe no the grader abedwi me honum nyina ama ba bia me ye adwuma no canopy a oje 1000 kra me hode koye no obubu egu sisi a me kase enti ba me de awre ho koda dem enti me da ho na dwofa be 12 no be frɛ me timpeja miti a me hu de me ye me ho to ano se sɔre bra me so me wadai wo inside ho ena ono so abonten dai nti edu anwumla na makoda enti mo ano be frame ti o frame na me mfin o tena bufo wo mu that time no enti o frame o se bla wo de bla yenko ena me ne ko ne dem me ne ko me ne hia na anadwofa no ti ade che na me yese ba bi obubu no no me ba be botent kitua bi wo ne nche ayi container ne nche ho na obi bedidi a me de plastic chair ba ko bi esu no atimi anya kwa edidi ana se esu ana ewe ebo a timo wano this speed ba sa maame maka cho se mempewo oba na menya no wo se mempam anya sa wo nwale me enti ko na mi besiesie ha de ama na mi wi amasimi stores enti be ya firi mi soko ti mi bie ma no na se na gya me kwan ono ne ho na okoda na dwo no ma ade chi ya wo san yakọ bubọ wo apata se de be ya obi beto ade no benya kwan didie e na wo san bedwiri gu ye na wo ne da sori ye na de chi ye enti hwa no se ko mempew oba na menya no me be ya he de ama na mesimi stores me be mi project enti ko ti me bie ma no na me se jam kwan na me nko na hu menye se na na mete enso na hwede o ma mawie etu de jam kwan na me nko kasa ne yam so no if it's our best start no be 3.5 years ni light kura mi nabi mo wa twa me light mu wo se wa fie oba ma me light so be tu enti me da sum ana afi so no aduane menu aduane a no abeto oni hu se hoye meyi no o se hoye me weak point ni enti no menu aduane a no abeto kg ni so ma me nton ebede bi a weak na asen ma ko hwiegu enso nya aduane keto na me no a mitimi no a mo 40 cups a day emu 20 banku ka ho enam chiadaka ni nyina aya sa to aso 5 times ameneka aba beda medim me kaja me sifa me de ton nyam nyina papa ni nyina su a me ka sei se so a me tu edi me de ya adwuma mpo me nibi na nka manya bi mpo akwa haidai enti fie no onfa me de ma me na me nkwatenem na wonya me kwan na me nko na fe de ma ble oti wa ya ba ben kasamo no ho mame na se de wo kasa woni no aware ne yemfie mpenu ni dunan oti free enemfie ma na se mo ware mfinhia dumienu ne woni ne opani ne wo ba me pa cho da bi menini nipa mfinhia dumienu mo tu ho ana mo yentu ho ana mo na one secret am de be ma ne se ono no se menini na be ekobe 9 months no ka kire me se me no be da do we na me fa ena me ka kire nse no ama me yam me ma ka me yam de no wanka se biem mame ojiri se ye re no opew pa en achase ne de minim me tue me ne hia e foforo
menini hia foforo de ode to manim se me ni bibua me intimi so aduane kyese menim de meye ena wono so ne kasa no we nipa bia wo ahobrase kasa manipa bet no wo kun sunsun ti akire ena mabiu efri se o kan se obonya oba foforo opeso ware no mama hyase mfiri ha wo so okokoye wo ho ade pa okobo okokoko na chi no se yenim se enu muslimi fo so de wono gi ayefro no oye ubi oye omo chekere no masalachi ama malamfo a echichire malamfo ne chichire saade na wono na no ne ya aware no se omo kire se edi adanse se eno na edimu se omo kire se gingim no ayi enwom na ibebo no de oye no kura eye good che enwom na ombebo no se kokoko nso abamu na je se ye wa ya kanfo de ye no so waso oye kanfo de na me papa ka kire no me papa number osisi am betuma fra no o ka kire nse o me ba be ye efi amamle na emum no mam ko ye masala chi die na eno ehia okay ko so me kramoni nti se bibisa amamu a na sem kramosum no ensipi ebra moye masala chi de na wo abusuafo e wo ho na ono so ne de bi wo ho wo sra abusuan ma abusuan tiate nti obaye no e ho no abusuafo ni ho a ono akope nipa o gina ma me papa e ma me papa tiate na wo ma me no papa tiate me ma me de wa firi mu fine se na ajabi wo ajabi tiate na wo ma me na wo papa abusuafo no na ebi amunyina tiate ebi begina ho bra moye masala chi de no ebi a megina ho na de okama ne to abusuan adwene mu nti na e ma wo ye ne sa de en wo kan ye o ka kira abusuan ne se ma obia enha no ho na we no wotimi kofa malam e o masala cha na se me fie wura ebe gina ama me papa e wo me papa dimu na wa o papa wo ho de ade nti na obi begina ma no sa tem na papa no ne nan ene kura me kasa senya onye ono nko ane busuani okay Matias na nka busuafo wo ho so wontimi ma wotu bofo se kwana kokko gina ma bes eno no wodi ne sunsum ne tumi ama no enti wo gina se emram nyina no esanse wo tu obi wo no ne tu obi nti no egina enti wo ma me abusuan obi ama papa busuan obi ama wo no mom be ma no mom ne pe obi e ma ne gina ma wo ma me se ye kase koyi adanse ho na kwa koyi no odo na esisi aso Lawson FM wonuane a waka gumpre num asesen no emu de ahe na wabo aposifo amane me pacho manfa nko baabia bacho kasakase ma me pacho manfa nko baabia yo bia na ja oba ne okunu kasadenti wanfa nko baabia ne emu bi ho a wotua mawo anase wo ka kasade bi a kire se metua mama wana bibi sa akoso first wine no a ohwegu yi me oyeye no me wo ho enokra no woye sa mama nsa nyina huye no ena emso obi fa kire frɛ no sɛ Oyerepa FM to sroi enti me wo ha no bebusa me sɛ na me wakokurum na me se daabi na obusa me sɛ medidi na me se daabi na obusa me sɛ me mana didi na me se daabi to ha no woye sɛ meba ti anwumre nsa no aka mama te sɛ obi afrɛ no Oyerepa nti onim sɛ bia me datam ko Oyerepa nti no bɛka kire me sɛ medidi no enti eno achi na mani tua wo mani oma rebi anu baabia timi na metifie enti me one of the 4.5 be share me zem se me fanya kakra me so ya na me wo mo ne niema e wo fie enti wo kan asa na de achi no na makalanta fo nkola no so omoto ade enti ba asa no me de ses kan ko di dwaketua bi beton ma makalanta fo nkola no ti efiri ho no o ma me bibia bi na efiri ho no so waka bia gu bia efiri ho no atoaso me ba cha atoaso no ono na busua de me gidi se wunim wo mo me gidi se woye ho ade na busuafo no bi baaye woye me ho ade ni sister o mo ye ko go so edi na busua pani ni picture kura wa sisi ya wonu mum ena gina ye se e ko gina ma na mko pokokoko no kwase awa kwasra wale na ma ni nwia no na akire no emra wo sa asam ne be de no ni sister no wawu ni sister no ye emra na oda fom no ena okoye no video record no gu ni phone so say do dia dia onka se onim tiwa enti nipa na one ne kwa na wi an ho baba mama ne say me ni asemasi na ko yi na so no wako video ni sister no say onimu nti do dia dia ni sister no enkasa na ni sister no so wu last year aya ye yi
apart from this sister no na busuafo ben na oni mo mo ye na busua minim wo mo wa aso ate na mmra wo ye saa de no wono em se wo ye na adwe se bedru mire bi obedim bad ni ntino wa anhye da ma na busuafo amam bebre enti ba se asemsi ana se bia aifa na ye bia me ko aso ase ye na maame ye mo mma enti ada oye made a edikai enya dem de ko nanse ewe no enam kokko no mbusam se na hwan na onam ka se me no obo no tia obo ade ani mu dia se ne ohun nyina ye baako na se no omukura no ennim se abeya made wa mane se me ohia ame no obo no ene ode me ko kire no wo ne fie wa amfama nkomesu won mu we mu na minnim wo mu tie kire na mbenim wo mu minnim wo so no nya akwebo kokoko no awie obo no so ye ombusia ni di omabusua pani omabusua pani ba wa free mu ni picture kura wa ha sesi asabe ya dance nti se ne hu ne busua ni ba ho ade ye ne mu de ene na se de dance e kakra wo baabi na wo de na obi am nti apart from obo no akire na wo akọ abusua no mu a wo kọ akọhu maame ne yam mmabi na wo kọ hu wo mo se na no wo no so nkita hudi asitie na asem we aduane hwehwe egu ba wo bo mu bia ma ne pen na ko bo mama ne ma bo mama ne bet wo mo no kire se wo mo bla no we nipa na ni so hohye enti se me kofie koka bibi kire wo mo a okwa no no mo ba ko se adenti na me ba mu tie me na ni so hohye pa na ni so hohye enti tambia no mo ne ko ewo me ho enti se me de na asem bia akọ ewo no mo a obi ase wonti da bia ne baba akunti ko no ma pam me mama enti aduane hwehwe egu di atwa to a hwe egu ye dabayi ayi dana odwiri ho me kofia papa baaye no me baaye na wadwiri ho no na bronya nim ana bronya nim na eno kra de wanhwe na mba na wode grade na adwini nti no na anwea abomu amaye nkwaya amaye agu ani nyina mu ase no mame say dia pa na so pe free baba say dia me pene say so also on peme ondo onye oba kokora on fa na emum no o man ba bi ntina e no me hunu no onsi fie no on top plot motokura no oni bi stores o si no onsi nti ondo man ba bi e dan na fa me ne man kogum na unza unkasa ye mu no ahyase no ka say wono wo ka kire wo say kumase ajapade de wono mu ni ne na na enso kokko top plot yo ka kire wo say woni bibua no na wo ye ajapade a ye wa wudi o sesei enti say wono ankasa na say wo na no ye ntanta wo wani mu sa me na minim abusia me pamocha mo me na minya yera baba abudu na me ne no ni komo na abu baba abu na ye ne no kasa ye frɛ no de ye frɛ no na kaminya no a na enka atwaditia pamocha mo hwɛ line ma me twan no mama me ntie baba abu ne nsɛm a ye ne no ahwetwe nkomo no wode etu entro mame abusia Lawson 96.3 FM afia oben ha no mo abrɛ na yamfa seda ema Lawson Herbal Center wode enupa abadwaso ono na ede delay man capsules aba emema enom enya hoden ene nti be ma jibi mo genia frusa na pecho prepre efon no yempe bo modern na pe eye delay man capsules na bodwuma ema no ya de ya ti ase de dada ene nti Lawson local mission ne DCS ya himfie nti oba wonya ntibi enka wonya ntene nkanto obi dia wo ya kachi wonkwa ne hoho e Jerusalem abonten so kwana kokopɛ bito ena Lawson Herbal Mixture eno so hypertension mujabro so asiche yade entabunu yade ni nyina ye noma na ayaresa aba baabi atuntum bibidro ne abrofo dro ebenya bia to ye pebia to aye 024 861999 me twa baba buno afia ye ni dwa kakra okay ye ni dwa dia ye nkopɛ eye emu papa na ese ye momodin indi eno nti me kanfo eye premium jasmine rice e dia amount gina so why hello yo okay bye baba hello baba abu ye besa afre biem kopim se ye benya baba abu no nya de ye home so
Avia yankwe. Premium jasmine rice na make am for ediama we emo pefie ni akofa ediaba. Emo papa wo no a eyi maako wo de ya anwamo no eni die mu na de ye jollof. Afen so fried rice no betimi ediaye. Na super premium jasmine rice no so ewo ho no mo a obetimi di abo aduane. Papa we emo pefie ye ne de mo papa aba. Enam say ye dwi ho ntini yasan so de jambi soya bean oil. Papa hwamo a apomoden ewo mu. Enya anwana wudi na yare ni bia debi eno nti bomoden a na nso pe bi uwie nso a eye yummy tomato paste na eye very healthy eni nso ye kokko kama utime de ye nkwan utime de ye abomu wo de ye jollof afefefe we eye mo pefie ye niema pa ye de aba adwama so ye wokuma se edum Oyerepa TV eho ne wo bomoden afro 0244 615117 0244 615117 make am for ediama Blueprint DNA organization eni de mpese ohwehwem na hu sampa abofra no ye wodia eniema nkoye wo na oyire ntem na mmofra ne ntia bomodin tutumi kai ne bra yakache ne hwehwem mfama se be ya obenhu sampa mmofra no udie wom 0547 113957 make am for Blueprint DNA organization edi amount baby a ubenya asase a ohaw bia eni ho afen so edan a efe na ye kama na animonyam wom no eye Bugis real estate and make am for edi amount ye wokuma se ebuakwa for ye ne beje wasase and afen so efie papa 0543867793 makacho se baby a wokwa kodidi no hu sampa wo didi no eye Makion restaurants and I make am for ediama wo enti woni abusuan mo pe baby atna wono wakodonkua no pe baby de natna oyire no pe baby de natna dia eye Makion restaurant na make am for ediama 0244 417 446 make am for Makion restaurant ediama ensu a eye papa de ba akope eye kanjen ena make am for ediama wo enso ebua nipadua no ebua ema moja nso bibia koye kama afenso bana koma ho nsem kidney ho nsem dia liver ho nsem dia eye kanjen so na ebua onum anidiem onyini da because esiesie nipadua no bomodin apɛ kanjen nso ibi ye wokuma se Brahman UGC Tafu New Road about Route Junction 0241 449191 make am for kanjen ediama wo made de draw tie for the draw hunemu mreye de eye Jerinals herbal mixture edre wumpe bi no matutumrika se ntontoma ba beka woje ho anyi bomodin a eye Jerinals herbal mixture na make am for ediama wo herbal shop bi mo benya bi ato 0241 814677 Jerinals and I make am for ediama go fine koko mojedra wono mo atimi sampa wonu medro no eye go fine koko mojedro na make am for ediama na kan hu say ye the go fine ointment so ba adwaman so wa poso etutu no wo huna ma etutu no bomodin na epebi 0244 596532 Ohene Yere Yo, me da say, mami nkonko tie baba abu emra. Yere agreement people sinyina 6 years. Ebewu Aprebi ifie no so nya bifie busuan fie. Yere me paucho me no 20 years. Wabetana fi hokra the document ina agreement people ina 6 years ebewu Aprebi ifie no so nya bifie busuan fie okay it's you busuano ena what one more agreement so back council so no enye no kure no back kire on church and this point on church and this ya be meba arasa me no be kasa be ni krebuni me appear with TV so me pa ucho wada woro also where the mantie sabre biem me say one church and this we chiremo one church and this woni ma me enter woni ni hia na mu da kra Nessa menu no share one nemu a eno nche so we yere 96 points so dey not number be confirm be adunu the show was 20
what the evidence. People what do not money is what the Baba. No, Yere says, What Yammy, what Yammy. If I only in Shiana. What's it? Or my home, Medawachi. And Baba saw Baba damage, you know, we can't throw. And the Chiramusa one me for 20 years, 1 year she died. Baby, and the nip pretty one for question baby for a pound you be no credit wounded in one. Some would not crememore. Oh, say the penetrating the afro and came through. Ain't I mention each simple and short. And you, when you're here, When you may over hard down with you. Nipa what the man and 1 man. Maybe I made me worry and free and Lawson that is what I want. And your man soon after they Send your own name, I won't want to cross all in the champion. So also, but only not the idea. Baba, something no idea. One also I give you fast moving The bit is idea. But I never did the green. Survive any of the worry. You should to say. About your maintenance can be see. Would you walk out the Musia for Bianca Samuel Hall? The liberal want to be Yashi, one could be Panoa, one and Guadano. And the Bapping in the crowd, I have been. The Bapping in the Noah. Now, why are you only 2 months or come to Mukran on my say? Why? Why only champion I didn't fear best any? Baba, I didn't keep the uncle for the high dime. That's a woman who could be near the Mania who the Abbey. Lawson And the other better on Lawson TV out here. When you're pin and sleep home, when you're pin the liberal missing pin, when you're the shall be a minimum to see for you and the one by the yellow. When you're pin, it's 3 home. P, the men not next year. Ni papa no a was what the no mammy, one coffee papa no maramu. I'm friend and member. The penny power the no mammy. I want here. Now you hear the benefit in Russia, the Beva Roma, the benefit in Russia. About your men appear what Jesus. Also, are they? You see me appear me my TV so. Are they TV so much or you come in? No, there be a Yanasa. We don't do like that. I'm a Muslim. But then me PPI, so maybe our person and fan or the book, but you may have no CT, but you pull into the 6 no Casa, you pull in no Casa. Martini, so what's I don't Casadia and in Becassa, you have a feel. Aha, what the Opa, one and on Casa. Beside of breakfast, yes, ever feel. So say, woman, I have said about her and ever about her. People know what they know, man, no. People know that why it's free no honor. One for the panum, but a woman for the panum, but a whole body here. Yate, One, watching. you are here, that's. Aha, the MPS away and yes, and no, but people know what they know, man. Mate, that's a bar. Babadu, Matepa. So what to be American? Aye, that's it. Whatever TV in this one, the Quabe my best from Wakasa. Won't be my best from and wedding come out TV in this one. Yeah, but the person with that, That's already show. Abusiafo Baba Bu any attending can weigh a typical wanton disrespect to Mamitiwa. Mame, was it onim wonware wu? Me papa a number wa. Was it yan pena and no? Me papa. And none dear wa jetum so ne wada. Wo behind dan woni fie. Mame o dan pa na kokko han ya na. E na okohia no wo ho ana. Me pa acho. Na me ko ha da wo mu fie achi. Enti wo hu me no. A wo se me pe no. Me ne tena be me ko 2024 no. Me ko bidru ha ani be boso me kura na wo hu me. Me so tatam no. Me pa acho. Wo ko tena wo mu fie achi. Aha, mu fie achi. 2024 na me ko tena ho. 2014 asem na me kan. 2014 e na ko tena wo mu fie achi. Aha. Enti me ko tena ho no. Ni ayikura be boso me miensta kura.
ena na se me kodwuma watata me sa me so meba no na me ma no akwada no meba no ama me ma na aduane adi ne ho no mu dwale bibia nti me hu se de we anani asi afi na wo ye na me so beboa me to ade awale asa peme no ma mpusu miti ena anchen so no de me kwache na busuafo na me so no kwache na busuafo eti so se me boa me papa number ha ye frem papa ena busuafo peni so be high dan aha edan na sem no na mete omo fie na chi mete omo fie na chi no me high flat nti efie wura ne ka se ode ho no e ma ne ba to ya so ode ho ne ma ne ba no na ni sister ya wawe ka se ene sa ade a ma ne dan no ntinam na wo sa ma wo yire akotena ba bi foforo ena se omo ma me balance 1000 no ode ma me no ena wo ye se ne sa ade a ode be sie da moto no ama me na matenem me ba cha sa bre no na woni na hyempra twe ase ya na me ne na achempra se sa tem ogi se sika na me na hyempra se 2014 until 2018 na me course afie honom no enti na woni na hya ase atwempra o 2014 no ni awale mpo me ne na awale 2014 okay enti 2018 na wo ye se me mla betena ni fie honom na fe de na wo se ni fie ho be han dan so de obeka no 2014 eni ehu ye 2018 me da ran ka so de dan na ekwa akoma ne ba no me balance 1000 na kamu 1000 na ni sita no se ha wo sa ma o yira kwotena fie bi o yema ye ntu no eni sa de a jisika na fesiete da motoi ema no no ntenam na edu anwumele kora wa ben ena wo gi 1000 no di siesie sa dan na ma me se na wa ware wampa adan na wo jisika no wa mfa nkosie dan papa da motomu no siesie ma na se no te wa adan no wa metena ne nchen e wo so no ne all can say ono oba entena dai ba kum de o ka kire me no to no oba entena ba kum because tem bia onya wo enti me entena dai we num edu anwumela na ma ba beda ena dan o siesie ma wo da moto se me pa no so ni sika kra na o di siesie ma wo amfa nkyere do ankyere ne yire se wo kra ni sister na kire no ase omo tete ye ne bufu se na adenti na wo yire na waje ne sika na ade da ya ma no enti di be bosumi be miensa me wo ho no kobo pipa ba se mensan nam se die pipa ni ti mi ready hwe nam na ene de da na ade mama han no ene o se ya adanse ti na busan se adanse be wo ye fie ru adanse be enti man fie no ena wo de pipa no kwa kire me kwa ka kire ni sister na obegina mu na ni sister na ka se ma me fie no na baba bu de na adwene nya adwuma sa na ni sister na ka kire me sa pipa na wo de ma wo bi ho pipa no ensuo afoni nyina na wo san ye nso obedo ba se kire no me wo de ba na o ye sansan me kwa na mnim se bia abo so de no baabi enti a kire me gi ya me hwe na mse na efie no pipa eda ya metimu pipa na wakofa abele mi na se wadi ka akura ma mikrofo mienu bi asan edi adanse minim edi mi sa na mi ready na msa na eda ya mitim na de odi mama haya o mama san no oso o sanya hwe adanse enti na enti ho me ne twe be 2 hours se me no ka se na mda so ne twe ti bi fro na mko body sita na ma ne sita se enko ba bia enti odi yiwani enti san kratare no so wode fie na ma wo de dan na ma wo fie sei no so ta no so de ama me efie fie sei ena na e wo so me refi kakra I want de me refi o refi an ke nya krata ni bia ye sei ya na wode awi mu no wo so be han dan se so asema wo ka ne se abusuafo a ede wo e ma na ware no se wono mo e wo ho a ye mfa wo momra se ye nya wono mo a obeba enti se de asema so me no bi no me papa number wa me busua pani number wa ha ye be frɛ wo mo na de nya frɛ asem ye be hia wo mo se de be ya ye betimi akɔ baba bu ho papa na yale o papa yare aya de ya obetimi akasa ye benya na no asem enti ye be hia eno nso enti ma meti wa se de akɔ akodro no just so twen wani mu ho no ye baba beto so wate na nyame nso won kan ho no ada Ohene Yere aya papa yi wa buya maami kwase wo wa gunani mu asi wo on se sare o ton ade a se de usi pai no sare usi pai no sa na wunya ne to ada asema na pesa okay asema na pesa me kan no Ohene Yere na de wo pai ne se ya na wunya ne to se sa de na wo ton no se ne usi pai no
saa na yɛtɔ ma wo sɛdeɛ wɔbɛsi apae no no ɔtɔn chinkafa ɛna kyerɛ saa asɛm yi sɛ sɛ osi pae no ne saa ne yɛbɛtɔ no deɛ mente ase hwɛ ɔnsɛ maame wɔbɔka pa wo kyɛ sɛ wɔsa gu n'anim ase o maame no abɔka ahu sɛ wagu n'anim ase papa abu ne ne a yɛne ne kasa yɛ ayɛtwe yei sɛ wɔno pa na aka saa asɛm yi paa yɛ wɔno aso deɛ frɛ no wɔgye tumi sɛ wɔno a ai maame no wɔsɛ ɔde yɛati wa wɔse me ɔbɛhan dan yɛ maame a ɔte ha yi ɔsɛ yɛfrɛ no yɛati wa ai ɔde yɛati wa na Mavis ti wa ɔti wa yɛ aba na ti wa saa na ɔtu no na nka mepɛ ne tu baayɛ a ɔtu baayɛ ne din ne din ne muslim yi din ɛnɛ ne ai mpamokyɛ ɔmo saa nyemrɛ me nyɛ din na kyerɛ yi hwɛ Ohene Yere papa ma yɛnka no korɛ sɛ obi ka sɛ watu ba sɛ ɔse ebia ma bɛyɛ kramuni bra nanka menya kramuni ma gye atom sɛ awareɛ ɛmfa me nkɔ yɛ kramuni a maame wei deɛ ɔbɔka ankɔ yie koraa adentia na obi a wakɔ han dan wɔ fie ɛdan a wakɔ han no obi ahu wɔ na watumi agye atom atu ba ma na yeye na adenka gye sɛ wote wo a fie ansa na watumi atu ba fa na wo tu ba na yɛde wakɔtena wokɔ han dan na omo amutuba no omo ni baby am do omo kana edom kwen ansa no obi bagi atum ni atuba no no nipa na wo tuba no ogina ne naso efia wode ne ko wura mu ho baby wode ne ko tena wo ho enti maame wo tuba no de waboka no kra na meka no wo tuba boka enti wo ka so wo mu tuba nyina na de wo ko tena wo mu anka dabra won hye dan hwei ene ne ebia me na me hye dan hwei na won hwei ye wo bia wo tuba papa se ye ka kira wo sa ya oye akani ene wo tuba wo kyenye nuanom a mo ye nkramofo na mo ye sremfo na wo mo san eye nkramofo wo kyen wo mo kura wo so ya fa na nkotena fie bia mu o ne na wan tuba ye ne na wan tuba ye omo tuba ye no omo wo ho mimi ni binom nti na mama kasa no because papa no be ware no papa no efia wotum na dwuma oyɛ na japade a ɔwɔ ɔka kyerɛ ne sɛ wo be yɛ kramoni na wo gye atomu no ɔmɔka enti ɔto saa na mo na wonim yenti a woto saa na mo no so wo be gye atoma be enti maame we na ankasa ne tuba ne de wabɔka de edi kan na mom yɛmfa nsua de wo se papa ne se why na ọkọware no free ye ọkọwa no free hwansem onware no asem a baba abu ọka kire ye ni ana maami nso ba yamane no ọka bibi se ebra wo mo obebo okokọ no knocking na obaye awofie no na wode ne kọ masalachi akoye de aka no wa amakwan ama na busuafo ama enti na papa ya asama wo kan eya abam adenti ne ye waro onso ohene no busa no se ne papa anasa ne maame na musini ben na ba bie o se baba abu se omu bi kra ma obenyu obi aginamu ama no tie obi nkoginamu mu obi nware o enti aduru ba bi o busa o se hwan na bebeje waware afiri ni ho asama wo busa ye maame no no hwe yensua de anye be ma no de be fa wo ho ede wadi na chi no na hia nemu maware na wutum anamo no tiase ansa mami aware de mami atiase mami tiase enti baby a wakodri one day nka wakwasa that may say why nka wa mutim tio why ho ana me besra wo free ye tinacha sa wo de wo ho koma no bra wabusua enka ho emfa wo ma no enti papa bu no wanya ade afo producer ofa de adufo de so aboka du producer ebusa no se na anyambia no nya one na da se no obi da no nkyere se wa wabu mami akwase a kra na papa bu a kyere se je se nya ne mpra no ebisa jamadama ne ho kyere no a no afre no asem no enti mami a okotena baabi wo ma wo ho kwan ne yede wo kogina sa agina breyi a na kyere se wo ma wo ho ayefo yenti amese maame na ma ne ho ayefo yanka no kro wakotena baabi akọ dan wo hia be ma wono na dada wo se obeware wo ma na nware wa ware ese o ware wa petu edi dachi evie dum yenu ni o sana wo mu o ma na tu akwakoye da motonu ama no o na o dan a wa han tamu aso ama ye de balance amount
1,000 cedis na wa jisika no na ono de abaye da moto mama o wie ye wasa ya krata abra o se sign ade na je so o ware wo na ko jina ba bi kasa nipa we ware wa na wa nkasa no wote asaware na sesan ma memra papa baba abu ho kakra hwa ya na mema ni yakwase abu yaka kwase abu pa papa baba abu wuti se na ni ate from day one abu mami kwase pa from day one wa ye baba abu wa to eti ma onim kwase abu na wa ye kwase abu ho adwuma wa ku mami ye numase kra wa fa mami ya nya hu ase kra abroso o ka kire ne say ya na nkrofo se meyire no nti pe baabi fa na menye o baabi amebe wa no mami na ebo ya mane o ai engineer so opese fi hon crot ye no ofiri ho wonya kwan kofa oba wo pe no ade ne ba fi na ewiase wo de mami ya wa de oboni suma ka ho mami amane a wo boye se wo de wakoto asase asidan aduru baabi a mami hu ni mfaso mawo baba abu enam se wo nyina so obi nti wo de wadwene asisi mami wo bu mami kwase a enam se oyo oba nti hwa ewiase ade bie ni pa obaye no enya wo se wa ya afadi baba abu on pentamra fia aso wa mati kwase abu ni asisi a wosisi mami no aso wa mati TV so no bo bu na nim tia wa fo so ma mami atuba baabi ade ne ko wie ni on pe baabi nyina no yeso egyina ho kwa bia so no say ye no kresa mami na di adanse ya wokrata no omo ye asase no omo toyo omo de sidana o se mami ensaka ne chafa yemfa ne so no atwempena wa nwa no na no obi twempena visia dumienu ensa yes sia ontimi nkomo we de na wotwe bia ne yemfa ne mienu chake bosome eyesai na afimu ayesai visia enum ho ne asem no enti kwa bia so no baba abu won pe baabi nyina na oni baabi ya me ya pa baabi a wo dwiri ne niam agu ya wo san be frɛ na nadwene ne koda ye so hu sama ade a kye ye wo me mubo apata kese obi be fa aduane obenya baabi atere di enso no wo san dwiri agu so how did you sleep with serious in the night? What was it? And then your love and affection and I said now who feel keke anu antra just oni odo ani akoma pa e wo mami hu wa heda bu mami kwase a na ebia na mami nsoso no ebia na na busua no ene na chi no bia ho mmere me ya sure so say nipa say kro no da for play kro bi man na why wet Oyine ne sesai baba asa bia wa me wa chire condemn nanare asa we dey asa wo condemn no a ai baby a baba abu condemn ni nyina de wo munie me to aso continuation no ai de me to that dey na so na ya ya and nti na me pesa ba kasa do baby I the free no me free want me for baba abu no ma be wie no ye ma me e de yi so ma bo ba no so na me nim say enka ye de nipa ko nyame mu ko ye ni yi obi ware ye Christopher ye ware de obi akosore a na ye de ne kose ye ko ye na brabo yi ama no minimu se de enu anam nkramofo de na tie me ya de kro no a Ohene me sanya ene na baba bu because man show waka sembi se na na jesu omra ma ye ne nkasem wase o ma TV so ada ya wase ni sumo ne ntinkramo sumo no enkramo sumo ma TV so ne mu metimi bu bi kwasea me bi se baba bu enkramo sumo no wo sumo kramo a wani mu ma TV so ye tiase ne ma akofo bi ba ebe to se so ne da mfie dumienu mi bi se nkramofo ayetie ye yiru anum ye na fufu bebe imamfo ya wase ye pe ye nim nkramofo yes mama bisa pe kramoni bi bisa no fre kramoni bi na yes ogu kramoso ni mu ase ogu kramoso ni mu ase kra because nkramofo mi ni mu omo no se o mu ye nkramofo papa mama mi nyi ni se obetuma ya asade we da kramoni a osum kramo yire wonye bi da se makofu bi ba hwe wo so be ha dan wo fie ho fine na na je bisa wo wo yire no no se nya yire no no na wo ne na da wo sai so no bi da na nya wo yire no no sana nkramo fo yo mo nema esa no kondra sana nkramo fo yo mo nema no kwaro tu se okochini no wanya bia sana tie sana tie na ewiase edaka hwe wo be bu obi kwase a wadwene so nko ba bia o baba bu unko ba bia o
wonko sɛdeɛ nkramofoɔ mu gyidie ɛne sɛdeɛ Quran si kyerɛkyerɛ ma wote aseɛ no menyi ni da sɛ wɔ Quran mu sɛ fo bi bafa saa kwampɔ ne wei so menyi ni da sɛ Quran makwan sɛ obi bɛha dan sɛ wotwem one ne twem pra sɛ wo bɛware no sɛ wo nware no wagye atum sɛ wone ne da mama sɛ wone ne da deɛ ne tire na ebisa na ne compensation sɛ bɛbam sɛ wone ne da deɛ aha sɛ da no one ne ni apam bia wo sɛ opata no mama hwɛ adeɛ wo mu nie maame ne mfie no ɔkaeɛ no ɔnsɛ na ebisa papa ne sɛ woni na twempana mfie dodo sɛ na nkana na ɛpɛ saa kii no because maame ya bɛka 12 years 2014 12 years enti nka papa no ma yɛhunu sɛ mene na tɛ even 2 years koraa ɛyɛ point but on sɛ ni nyansa dodo baba abu wo fre nyame no nyansa onya ya ne sɛ ɛwɔ sɛ me nyansa me di bedi bɔne na me di yi me nsɛma no because baba abu nim so ka sɛ 2 years 3 years a yɛne wo bi ka into ɔsɛ emfie ni hia sɛ yɛ 12 years a mama wontimi nka ne ba bia da sɛ ɛyɛ me mpra no ana me ne da kwa never 12 years 5 years kura wontumi yɛ nyane sa wɔ Ghana mmerem enti baba abu hwɛ na yɛ ne yie na sɛ nkramofo ma TV so de a ɛne yɛ tie nkramofo yɛ no mo na tie da bia omo ba ko de baba fo ba bebre unko ani kramoni aminim so ma TV so minim ba bia Quran atworo sɛ kramoni nko TV so na ba twa nkramofo no mo ya sɔre wɔ TV so no wo mo nso enonko amo nso enonko mama mami wie ne sɛ aba mami ɛyɛ me ya sɛ de papa kan yɛ ya na the ben on se me kanse mo se emma yama sebi yayefo moyefo mama mo say niama ayefo mo say niama o nyanso nya yanya entoto ano a wototo na no nyina ontimi lande wo se kame pese mi hunu se wakọ be na busuafo akọ report na wanka se obusuam nso e the ben wodi na busuafo kọ baba bu ho me ko na me ko kan na o ma se me ha dwen dodo na bi o woni wofa wo ye santini ba woni nana woni papa nua woni maame nua woni busua panyini na baba bu tie bu kwase a kire se asema papa na kan ye me kore wodi nyensa fa fofofo wodi adwenka se biti no eno ka kire ne sa ade ne no koye no wo busua mu nye ye ofie wura kora betima gina mama yo kodem mama Meso me ka se baba bu se wo fa de adu foda wo boka du na ni de ani wo so be bre kire se wo hwe wo yiri se ba ye na wo bre yo tituma ni fo ka kire won se wo hwe ni padua so yi ade abama ye me ya ne se obi a di back be ma ko yi so a ene obe fa me ware me mama me nti so obi ka se me ni hia ne ware ye aye me da se ene wo so opɛ me aye condemn ene na jeja ho sa wa ye bi eja ye ga se wa ye bi ato ene no kura de ko sisi me yo condemn me da se pi ko sisi me sorry won aye abusua na no ye hye asem bia se ye to aso asem no ye se ye wa hanom na ye nua bebe bia ye friend chairman ya chairman ye friend Akwasi Agyeman e ma me ka kyen se Akwasi Agyeman di no de modu enti won ka na Akwasi Agyeman ama mpani ampa ye to asem no so ye se wonu mu fie na ye dada e na ni nua ana pani ba kon ye friend Adai wonum ekope contract ni bi wonum de efie no ma no contract ampa wonum ebubu fie no esiye contract ni ma wonum sika ma de ko han dan contract ni wasi fie na wie o wie ye wadane e de ama wo mo wadane ma mo nyese wonum contract na ba wie ye da bi wo mo okaso be ma wo mo store mienu wo de store no ama wo mo na store no e na wo de ma wo mo na chese eyabusua ajapade ene nti chairman se wono de nka ommam na emom ni nua Adai abamu nti na ema na bamu chese wo de na nkonim se ne maame mo ene ne wo fa mo ajapade se wo mo mfiri ho a enuru wo mo ema no so na nso ni nua Adai abam de a wono so bebam Adai abamu ne sen wo de di kan ama han wo de ma han no wonum ante ho hwe na nso sika no wo kyeye ene de wo kan se enumpo sika ne maame enaja oba baje na 35 million wo de ma no enti sika dodo a wo de e ma ne maame ne de ho de no ntimi ni ho adanse ne mom de ogifri ne maame ho no eno no wo kan ye ene enti e fra Adai mo no so kire mu se wo kye sika no wo se obi anya 43 million ene wo de ma wo mo 46 me bo a 44 mo o de ma wo mo na de atoso mienu no ena sika no abusua no na
wo mo enya nhunu sika no na ye bisa adan so e ma wo kire mu se e ka bi dida ho ya na wo so wonum tuatua eni na na ma ne mfa ma wo mo no enne ye nya busua no e wo ha eni nti enye wonum nyina wo ha de na wo se ye ma wonum nyina akwa aba ne ye wonum nyina atwetwe enkomo mpa mo cho ma nyina akwa aba busuafo mpa mo cho empom te sei yo de di ka me hia ade ni de he papa yo ofa ade empom te sei be afidie no ho biem yamya dompa me hoye yo ofa ade ye ma mo ni adwuma pa na wo ye na de se da wa ye ka kire wo na nso ne ma kakra bi na aka papa se ye basto etosumie no ni sika no so se de be ya abre no entia ye na no ene otwe nkomo na sika no aka 15,000 eda ho kire ye mu se ye aka 15,000 ni enhya se emfamfiri ho oh okay Ohene wadaroma me da se so ma me sa akonya we na mesere wani dim pa se enano ana menua na kasa no o kan kasa bi mani anye ho mesere wani dim pa me ya akra de ba menyini kakra ma ware awo mafo pa cho kasa be no kan ye o address din bi se ade no ye de meto papa pani pa o wukura no 93 years ni fie ni pa bia momidin da ma me fo mpani fo mmerewafo nyomo frem ofa sa kasa no kan no mani anye ho kon fa so address midin no enti ase ma gidi na frɛ busua ni ma mde din ni di bone enye fe me pese sa de no or retract sa statement no se ade no ansa na makama sem no kra eni nyame anim ni o sha se nyina na o ka ofa de nanso se de be ya asumdue be ba na eni ebia na me ka se kra o kan ya me makra madwene anko ho no me recordings ni ntra chairman me de on frame ofa ni nua ne me on frame ofa aha me ba cho jehone ka kra bi ni sa na de ye nto aso se mpa che de na me ntwen san ose wo ka ade no man kasa ono obekasa no ono kwa statement odi ka di matem so ono ye wa ye adwuma 15 good years nya adwuma ono no bebe wi nto ne so mpa mata no mapa na chewo me ba cho ho je se ye be ka sense as no nya asem so ka of ade wadaroma ye ma eno ne wo ho ye nto asem no so ye wi a wadaroma se o se on pa chewa mini problem bia fe no ne to ma me so mini problem bia e ye de ya e free had ye sa tena se biem enti ye be ka eno mini problem bia enti wa fa pa cho ye nto aso Ohene wadaroma no krese ye the store ama han second time na me metime baby me ntifie honum bi da krona me ma me frɛ me se store no yeso obi aba ho nam so okay sa na tie dia wo moni nuanum na mane enti me ma me nua ba akọ da no me bondi che friend 60 fua na ofrɛ me no se ene ye kɔhwɛ na mo mfa manipa no na kasa nyi mu si nipa no obesi boy bi so ansa na me hu no boy bi de dama han wabu akwa na so okay me oba bi ye adwuma chese me bansa to mo je me number na nwumre no mo frɛ me na me no mudin komo se edan ne de nya me dia ye me ma me no mo dia na normally no omo de ma han omo frɛ me na maba na ye no ma be ye nhyehyɛ enti nipa ne ba ye no obeye se no kre opedan no e ma ye de dan ne ma no ye de ma ne wie no me frɛ me ma me nua no mo ka kyerɛ mo se edan no enipa na ba abetu ya ho ka nti omu nyina amra na ye entrance no mu hu komfa so a omecho musika mfise sika edi ka cha ne first na the problem bi ba mea na ise emu nsem bebre mea me bu mani go so se ehu hia obema ana me twa akire aha nti me ma me nua ba akọ na ka kire me se efie honom ede ne de ne ho nam so bibia ni ho me ba cho ma me nua ba ye hwan ya ya friend 60 fua na do di ka kire se obi aba store no mo hwe o ka se mo hwe store no fa han no ono ne frɛ me se me ma me se obi aba dan no ho nti ye nhwe ne fa dan ne ma han nam so okay mate na ka sa me se me ma me nua no ba akọ no wanti fie ho afi no abetena ho nom va so mu nyina ye old kakra mo yare nti ono so edin the same ye frɛ no maame ata aha nti dana kafrao dana oba ne bae no oni me bedi nkomo na me so okay efie no eni wo me me maame no dia enti de waka bia me no mbe kasa na yahu de sese ye ti oba ye no me ka kire ne se edan no ye de ma 300 million for 5 years
Ohene wo hwe eda no wo kire ye mu wo nyina se dia akosi ni se wo dia ma no okay wajiska sa enti se dia wo ke mate wo nkire mu na se na se omu nyina ya we se wo di saa so na ma han oh yes wo omu nyina ya we enipa ensia no aka no wo bo obi amane de onim se ye de dan na ma han ye mi sister na me ka se o maami wu ye no me nana e de ne be share ne mama na namu ono ni nipa na onim ono ne ye hwan ono ye fa ni sister abaya oni ha se o takrade na se ono ni maami afrim na so o si ni maami ana na se maami fo nsia no ono ye be kana kana good sanity enti maami fo num na aka ne de nyame anim yen ka no kre for once awia bi mi kohia omo ene me maame omo ye miensa kohia omo ofie na me ka kire omo se enipa na ba abetua dan na eka na omo anhwe ifie okwan omo fa so ewura fie honom steps e wo honom no tiles ni nyina sei ema abrebia omo complaini se contractor ni me yesi contractor nso ye nipa bi a o ifie no na sa nhwemudie nipa nsia ni nyina wokohia wo mo miensa na me hia wo mo ba ko de one de fon so na me ni di nkomo nti miensa na ye hwan miensa na ye me maame e na me maame ata ana me maame araba ana araba e ba cho che maame e de no ne araba no okay enti me ka kire wo mo se yenhwe na yenye 1000 no ne yempe dade modan no se de be ya wo betimi afra kosora obi nko pra wo honom enko fa problem biama enti me ya me bo me maame keto ama ne sister fu ano se okay kope obi na onhwe 1000 dodo ebeso ene dade ne de be bo ho no na me pair boy bi no check in nyina na se on twere mame o twere ni nyina na me de to na nim se boy ne se 1000 no sei na beso dade no so be sei ba cho sei ni ye sei ye be sei no amount 1000 na sei 1000 no ene dade no waye me ma 1000 no 1000 no ye to 15 boxes ena ye to cement 3 bags and ye to tar cement omode ye adwuma no ena workmanship ni na aka bo mu ye sei ni na aka ho a mpacho mo ye pene ye sei e ka no na ye pese ye hunu na fe na ya keka bo ma ya tete e de afiri mo na fe ye hunu mpacho to bo ma papa na wo hwehwa ma me no tiles na to ye no ye to 15 boxes kan nyina abo ma me tiles ba ko ye 50 ba ko ye okay tiles cement workmanship sa adwuma na wo ye nyina no ho ka ye sei okay se de Messi state to I say bia me keka na me kan nyina bom keka so pen sa dia na se me mo keka ma na wo ka bom na aye simple ama me wi paper na be ma wo mate ye okay tiles no one box bia 150 cedis anti kan nyina how many boxes 2250 tiles no box no 15 boxes 2250 plus and tiles cement no eso ye 100 cedis and 3 bags of cement enso ye 240 cedis and tile no all 2000 or 500 cedis on one is be to 2000 e ofie ho nyina nti ni nyina na ye 500 no 1000 no to no 500 o to 2000 or 2.5 nti as I 750 nti aye 3340 yes fi say any an nese nke kopo mani betutu ansa na all 2000 na ho adwuma ne tutuo ne to no ho ka ye 3340 mo ena na o se dade bi ena dade na de board down no a pipe 2 inches round pipe eno ye to ba ko bia 1.5 enti ni mienu eye 300 good ena mesina o de dade no be board down no unim se ye kase ye kɔ ne betim se ya bre ni nyina be sa no matwetwe no unim ne tro no but eye de ya wati ni nyina afri sika no a ye be han ye no mo okay good and into na wutimi also wutimi bo amount na ma okay enti se no tiles ne to ene dade ne to what free sika no mu no sika store no mo de ma say me pa cho ye de ma 270 million 27000 enti 27000 wo ka e kai mienu bo mo ati free mu enye kan mienu nko a menwie ye paper ni ni okay ye hu tiles ye hu dade ne ka me ma wo hu amount a e koso ya metua mo hu amount de beje okay ya tiles eka
yate dade ka eka ba biem na e wo ho a wo san kwete free say ska no okay eka e wo ho ne say gate ana da we na no for the past 2 years ni emie da sa rolling gate no ededa dia no eda store na no ni entimi mie ti da ye bie no nipa oba ho ma ye hu say tisi etu dade no e de to ho grease nya sa de obetena dan ni mu no enya de so obetimi abie gate na no pa bia enti eno nso ho ka enu nti ye fa world e ma ne be hemi wo hu videos nyina wi am de ni nyina be ma ya wote eno nso ho ka free mu me pa so han ena de e ka ba biem na no wo kan live bill bi ho asem na de ye nya me pa so ye ntua eno de ye ntua mu bia ye ntua wata be ntua live bill bia ofi enti sa e ka hodo abobo ni nyina no ye ti free 27000 mu a ena wo se aka sei sika aka ewo me ma me nua no ho eye 150 million which is 15000 yes okay enti 15000 no say ye kokote ya wa 27000 say ye ti 15000 as ska akada ho no ye ti free mu a it means say wa boka 12000 right sure. enti 12000 ne sa eka ya wa bobo ni ma wa bobo me bo mo mba cho ma me akwaba yes ba cha makase kase kakra ma me ba cho wudi ne de say e frame akua samba akua samba ma me ba cho ba ne ade pacho me ba cho sa store yi han de to so mienu titiri obo wa mane ne sika gie mu obo wa mane e ka na o se wo fie ho a wo pese ye tuatua tiles ne hwan no obo wa mane okay me ba cho e wo nko an obo wa ho mane na so ofra woni wunua no your friends say me nua no mienu ho nti mienu e ka me ho ene wo ka kire ya se mo ye miensa na msi ne be hwe ase aprade ne ye so ahodin bia ne ye ho nti won fasika ne bi nye ma me pa cho wada roma mo abusua mu minim se de chairman di ka be kan se de no ye mo abusua pani no wa free o free mo no mo asibi yo me ma achekura me ane di me ma me ade abusua pani ankasa na mo abusua pani ye oba ache mo abusua pani ankasa ya abusua no mo ye kasa we ni pani oda mo ano wo free mo no mo di bi esi na na mo ya di bi esi na na mo pa cho ye hwan ya ni nua wo abusua no de na si na mo ana se eye ni nua nti mo dwen se wawo no se onua no na automatically obabedi ade se ni nua no be ma ho ansa de ho heso ho enti mimi ntumi nkyere se we ni edindu ansa we ni edindu na che se munsi abusua pani tobo na se ma me munsi abusua pani ana chese tio ma me no ni nua ho se wo wu a mimi wu a mimi nua obedi ade enti wawu ye di na de ade enti no ano no mama you say titiru of ada you say maame de mo say maame de o ho no mo ana abusua pani so wo ho oyere mpacho de tie de maame pese o kire ne say ya busua ye wa bu akwasisi ya no ono na epani o ho no me bra na obo ni din no onya abusua pani no ye nanafo no da ya no anti officially no abusua ntana ase say o na ye abusua pani but ye ka ye busua e wo kumase a ye o maame pani wo ho a ye fe no maame Gladys on the day busua ni nyina no okay but onya busua pani na is officially mu ni busua pani oya busua pani maame Gladys no ye ni oba pani ye ba ye fia ni din ni atwere di kan of course mu ni busua pani ye wa busua pani oba na ye busua pani oba na mo de na si busua pani oya oba pani o da ye ni okumase ande on the day no okay but ye trako ye kuruma ye wo ye nana ba na wawu ni nua be ma oda busua ni nyina no me ba cho ye na wo free mu a o si sa afie ya ni ye mwade e na sa bre ye ka ho asemi sa ma me abusua de o ye oba pani mu no wo ha no sa onnya ma me ne ba ana o ye ne ba ni nua o ye ni nua ni nua ba afi ye fe no nto ma ye mra wo nana ba ni ye mwade a ye mo ya ade ase a se mu fie asem ni ye kan no me ba cho wo ma me ye mo emma na mo aka kire no e na mo yi ade se onhwe efie na japade so mamu ana ana mo abusua japade so mamu ana esa se abusua pani ni ho enti no mo na mu nyina na mo ka mo tiri bo ho se ade na ehwe so mamu ana me pa cho me ma me wu ya aha de me na me di ade na bibi si a
ya na mafra de obi ani ho obi ani ntine ana menya kwaku bre tanka asefo ababa ba chama mo ka se obi ani ho wo nuanom no mo nyina ni kumase ha ye wo kumase bi ye ntie wo ebi ntie abua na mpacha ade wona na ti fie no mo bia wote ye fie ho de won ti obi se na wutimi fra ade bia na wo wutimi fra wo nuanom aka wo ma se aba me fra o mo me fra o mo ka kire o mo so se tanka asefo abesama mimi ni bi enti misikwaku e behwe ya besama jikrata no waje wode ko mi obi amene me amede man sa jiko e ba cha bia wote no nuanom bia eni yet one wo ma amene yet obi ani ahoden ahoden wo ho e na asam aba nso ye bo ye ho amane wo ho na ye nyina ya ka kire ye man so wo ho no mo eni ntina ma babisa wo sa no me pa cha o your friends de o de odi mechi no nante kura ontumi ma na so se ma no utimi ni di nkomode oh na se ne e ba meka kire no eno na me pese metie no eba meka kire wo nuanom amane na afa wo wia ne mo ma ye mo ye ma amane nti sa na obi afre ne baba fri se ye de ya ajabi wo ajabi ti ase e na merewa ne kokrafo mo to na fonfon e be hye ya mo madie mo nti eno de enti asa wo fra wo ba na emom me bisa se wodi kan bo wo nuanom na amane ana se wo mo amene ye ti fie de meka kire ye mo enti na me bisa se anye bia se mu agasa mo maame mo maame ajapade odi jam no mu na mu nyina mu ahia mu se yema ade e na nhwe so ana me pa cho efie no me na me ye pani wo so enti sa asem bi ba enkola enum boy obi ani ha enti mitumani ade kwaku bre na maka kire no ma me ande o kana sa wadaroma echia kakra o here pa cho echia kakra wadaroma de tie ne se if you yeah boys obi anti fi ho no obi ate ne baby obi ate ne baby na de nti amaame ne kasa ne se obo ni nuanom amane a ni nuanom ma no omonye ready say asemba ne se ya bibia si wo fi ho omomra omoba jise sikaba ande wuntimi nsisa agina ye ai ohere me wodi nti ame kasa asem wa ma anase yetu na mo we wantu bi eno ya dance ye se ye ka kire wo no wa ma iti no kra de wo kokoye kra na wo bie ni hu kwa so boss bo se utie ma me kasa ya mo wa mane afiri se ye dwen se wo nye de ye ntimi kasa ohere se utie ni kasa mu a utie ni kasa wo se ni nuanom no obo mama ne me bia wa musa se feedback eja na ede no mo ka kire wo o se o ka se no nya no de me bisa ni wo se wo na ya na obe wo se bisa ni me ma me no me be ne pa mo e ba sa na je se ya chia kire se wo no wo ka kire no nka me party se mabo me nua no mama ne obi ani mu se ye nyina ye ntimi nkomba enti na obi anfra ne ba pani mra na ne mo so mo ba be hia sa na mo be hia mo ma me no timu bi e wo mu se wo mo ntimi mo mo so de na enso mo si gina ya wo mo wo hobi enti wo mo tumi no mo de tamu achi but se ekoye wo no nko ade na se ne fa papa enti wo se me ka se wa nam a wutuo na yo na eye sene na ase ne fa kakra bi fisa nka wo hwa ade achi de enka nya bone so bacha wati de me chese tinya se wo afom na mom enema bi na eya to sene wo ho papa nti se sika 150 na aka no ohene ye ne dai na eka no nso wonim se me nsom me nso aka no mu kire se contractor ne beda ne fie na mamo emfinhia aduanu empimienu ne aduanan wotwe achi 2048 eno de fie ne be mamo saa bere no na se fie ne hwene ye ne ya wo du sika beye enti contractor no so wono se onye fie na mehia no ha na etwati afisa saa ka we sese wo na otua enti ma Jesus ka yafi contractor no dia me pene saa asem na wo ka no ade a de enti asa paper we me twere to ho no de tie ne se me Ohene Yere me ka no kure bi a kire ho ye fie ho enye de nka me pene se ye ba betena ha sei ahase a mete no me feel comfortable kra na enso so bibi na aba e na me wa ha sei enye hwe de tie ne se sa contractor no ya kono ho pa me ni di nkomo even task no ko otome ma me dem de na utia so na yekum na me friends data ade a wo ye no enwie peye ne senti hwe na fa ye tu ye na ma me de tie ne se me ma me dem o poli ties to form me se me twen se contractor na mra o mada enti enkopem da be na ma me poli awu na me hu nyansa se ka me to task no
ene nke ye fra asem no ena me frɛ contractor say tiles we to 2 year o ma me di mi sika na to ye nti se wutua ka me ma me afa ho awu ti me tran ma me na wu ansa na mato 1000 ana de to so mienu eye no krese contractor no efie no ohwe so for 25 years so wo hwe ye contract na wo honi mu ase de dan na me ka kire no me pese me san akom biom man koya de we say efie sika da ho a ye hu de ye mfanye na me de ye but me busa ma me fo no mo dwen say no ansa na contractor no ba na se yewu a yewu fi say steps na yetu ba ko anto oh hwe e ho kra don say obi mo so oh yes oh men kansa yes what take sa why ye na free wo sin say obetwa ma me bra say wo pra wie ye e na obeye ya na me koya mfaso obi ani so ma me hospital ka ye wo ka mfaso obi ani so na mfaso ama so ntia ne de ye but me say na unse afanu e na say ye ya begina mfimfi nti de wo kwa atan de wo ba atan de ogina mfimfi ni atentro nti say ye no ye free contractor no ani amana hu say mini problem dia mini problem nti say de be ya sika no ho anya nchinywa hye obi na ntia say be nti won fa de aka ne so ye so mini problem dia mini problem dia na kwa twere de twere na me gidi say won kwa beti ase say kwa pim say wo behind down over amamo no mo home maintenance there so your friend no wa ma ye be ye ama na ba be who say me kasa me ka say contractor no she a friend na me mani beje pa ma me for so be nyoma sumdwi me da se wo wasa yo be nyoma sumdwi chairman me gidi sa asemi de me ne ofada aka kodure kwa obo ato but na me pese ato me na me pese yeti enwo ase say ma mfana ama so bi ni me kwa so bi chichi me say yes na the man pakro no o ma yehu na on pato amkasa say okoto ties ye nyine dan ni esi bi de nya me fie me na me reso ye ma receipt me person provide this ties no receipt no because so be church ba me no me nso me be akoto no ba so the receipt ni ba de no an chairman mami obetime peja microphone kakra me ba cha won hwe say Charles receipt and wasem say ho be basem a contractor no so twisa protest no ye kwaji esi ka contractor ho mati ka menni wa ka ye mfa no nto ho mati na ye kwa contractor no ho say no ye pese contractor no hu sa kopim se obegya ifie no mama ye no hu siesie bia ye ne ka enti ye mfa nkodan no so the size ka no be so ye so a ene ye say okokọ sere ye so okọ han ye say okọ ye details ne chair no no obegyi ska ho de ho enye ya sembi Bacho ne me ya adwene ho. Bacho me no ya adwene. Ya mo e no be onto ho no. Mati. Ya to so bi no ofa dey. Be bacho stores no me gidi se wo no mo ye nkrata to so mfi sia se na wo de ma wo mo. Ke benya receipt ni bia agreement paper na ke be bi. Na ya huru say na ho say 2 enya wo nko a na wo ye fie wura no. Wo ma me mo dia na wo use. Me kra de me nka fie no. Ya pese hu how a content no constructing no ni ade pese hu agreement paper no send city no kwasem ne say ye gi o musika no ye nye paper ma obia paper no paper ye no me pacho paper ye no ye nsan so enti enye valid jese ma me fo no do mo nsa hase ana de tie no so say store na ye ho no ye hwe stores a contractor no di bia ma ha years a wo de ma wo mo and you follow the paper. It doesn't matter until the 5 years. 5 years. And the baby 5 years in the ma. Okay. Obi enu ani fie 6 years. Okay. Obi enu. Me say enna hye mudie ntimi nso ha. Eye den age say yenyankrata ne bi. No problem. Na ye hwe ne wedding no. Ye hu say de sitie say de be ya asudie ebeba. Ma me pa cho akwaba. Me pa cho ye fra we say. Acho FM say wakutu. Say wakutu. Wo nua ne chairman na say eye wo de no. Ohene mpacho. Wadaroma. Mpacho. Wadaroma. Minim time you be free hase yeah kwa me on say dam na me kasa na me obi adwuma and then me could try engagement be awie be 2 o'clock yeah we be ko sesi ya but ma me di ma me peni ma me di ayina me bi mu chen ma me ni antiata o ma me ni antiata o ma me ses kana ye che no nya bi first one e pa try second one is ya bona mane se ye dia ma on kan hwe nchile me okofodua ade konti am se me bra asem no ka me won asem ka no me ma me ene o mo net ono otikofodua ansa no betena ebu akwafi ho no na pomode obetena den no bibi ebesi bi ama me pani ade achi dia na achi ma mienu ni ade bibi ebeto me ma bi ofra me ka kire me if there stroke che ma me kro da dem won na fra me kofodua
efre mi free kofodia asakoto o maame da ho ntimi srobla na behwe enti nkade enti na nka wo de store ma han ya wafle me maame aka asem si a kire na nka me ba wo so be fa maame ne ma kosi be ye ndem we made enti na nka maame ntimi mo mama ne se na ekoso mi so bebi sa me te ho nsem na bebi sa maame no so onim ho hwe wonte na ties ne so oto ne step ties ne fio nyina na oto ties na steps no ties ne so oto na nsem me ba pani wu be 7 months ni me na na oye abusu apani da ya no wa kumase ha no omo bai to mo ba no mo se omo pe contractor na ka chen se ties no so oto ebe yi mirwafo na hwe omo anya contractor no ete ma me na ne ka se adwuma na contractor na adwuma on fa fie ni nyama ye 25 years na dekita no on fa ma ye ete ni kwan se ye sika ma mi store dan sika ba na wuti bi de eto ties no enti na se de me ne ofade aka kosie na se obo adwo so ho sa na tie behia contractor aha na mo meeting na o ka se ye ya ofle me maame no kura bia ni mu maame because wo ba me se wo ya nya ebem ni be hu de ekoso ni wo ko fodi a wo so wo agbogu asehin wo maame flo ma wo maame eti e ma wo ti e di enti me ka maame yes so e maame mu ye ne so e maame mu maame pani ma so maame ye de eti me nti fie wo ba me ti na di enti na di store dan ma ha me maame ti a me de me nti Ohene me pa chon pese me clear bi ba wanti e so ba wanti mi amba me na me ba no ene ese ye clear sa de no yo enzi wane ma wo etoye se me maame kasa na wote de okan ya e na me maame efu asote ha o frɛ na me ba me ntimi mfa me pɛ enye bibi ofie ho fi se me so me ye nana minim se me maame mfiri mu a me ntimi nkɔpre me maame bibia ofie ho aha enye me bisa me maame se enye no kreda chama ekudnyaro tais nene ade no so ye no last me ona ono ne ade na chiri ma ade ni di na chimi onu frɛ me frɛ mpo ma se ade na ma me ya 1000 bia ma se me pa cho ade no sa kasa no na me ka ade na amati mesremo dabi me on frɛ me bra dabi o na mi nuanom no omo on frɛ me bra frɛ ma de boko enyusu ade no sa word ne de me mpesa no de asante kasa fi sa de me to mo baba pani pa na busa po ti asa ma me pani me so na de me to ma pani mo ti akom asu se oti akom akonya se si okom enti obia me mo di ana ma obia to pani me ma boni bi obia to pani na Ohene Yere me pa twa me blay me wo me blade me wo na me blade di na chimi odi ade di na chimi enu e frem say wo the 1000 amana ma me susuro kwache no kura nya nton say wo the 1000 amana say me fa nto aduma ma me na me se da bi ade ye ma me pani ba no me bra no but me mpese ma gini sika akome ma me yalem o chena me nyam 2 cedi atana me share code ni sabe point me say ma me yalo na hwe ni ntime nje e na frem pa ma di sika ne to ho enti me ba oto so 3 kwa adwuma me wo wa na frem say ma frem pa ma say na kwanchira frem me say sika no nya ade na de mama anti o na ye sister fu na de ne da ha ma han wo soro ho e no de 1000 amani nuanum na omo yale no enti kwa na kwaje na me se me nkwaje mi ya frem pa ma na akọ ni me number ti ade chi wona frem pa ma frem sa akoto na me sa kwanchira say 1000 na mbo se wonje ya ade be ade nya ade o na ye Stefan na de ne dan ama han no de ama nuam no mo yale no ama ade bi kura mpo so won fa nto ties na so otro wo ma hwe contract ne me de emeye enti se frem pa ma no kura be ka no kura sika ni di no be 3 weeks as 1 month ansana me kwaji na me nua chama so won kwaje e na me friend se chairman sika no nya ade na de mama me fo no esi Stefan na de ma ni nuam no yeso ya ma me mon keto an sa ne fo Stefan antakakla ma me pani kwa ne friend ma me enti sa sister aunt Stefan e de manu nuam nti kone kwaje eti me kura di ba 3 weeks am ko fa ma me kwaje adurama ne bia me kona frem po ma ni was 1000 no ye say wonu de enti me ma 1000 was say enye ije se matim ne se was nye sa enye Stefan e de ma ye na ye sa sika na e ba ye no ebi na ote 1000 ma me fo no wonim sa 1000 no me ma so kire say ska 27000 no o si 15 e wo 64 ho e ka wo so wabo ye 12000 ti me ka bo ma 27000 ti e ko na say me sika na so what you see me 27000 na so ani nti na me mo so no
And it is say 1,000 no say sister for say of father na de chemu 1,000 e dey say dey nkan. Nti me dey see and dey Ohene Yere dey me nya na mesra ni say sasum ye bet obi ade o mu wan cd obenya na asumdwe be dey. Nti mo ma me be hia wo mu nyina na afi no say dey asumdwe be ba no of father ansa na mo na wutu makase no ano no say dey be ye ne say awo say ma me for obi ama ye ba peni na mo kabo na mo ye abusia Ohene Yere pa to me ma me manya me na me ye peni bibia si ame na me ye dey me ko me ma me ho eduru wa ba wo de ne be ma ye no ne ye committee asi ye ma me no manan of ade na fe wone unuanom ahye ede ba japade no so me pa to Ohene Yere me wa sem so e ka ma chiri ba o te ka mu baby oba bedua ne ye wie case no ade me blood there say woni ne koto odwan this ka call Ohene yiwo kwa ya ma ni nua na chiri ba no wo se nyi woni ne ko odwan de woni ne koto but say ski audition rip mu de odwan na ko Ohene ni papa ni wo se de yo woni mu ho hye na odwan de wono kwaku acha no si pede ne nsasi ko se woni ne koto ma chiri ba no ya twa no e wo bacho Ohene mesro de ten say sa asem no kan sisi ya no me nyina babia kan say eda ye ko enyankoma de na acha ne kan ho mpacho mo record wa ye ko to odwan no me ni nyina ne ko ye mo record wa na ye ko fie hodi ade na ko me ne me bra na no wawu no ono na me ne ko ye na no ensem mo ka ye nyina me woni nyina o me fon so aha anti mini problem bia sesi ya ye ko office e be wie ka sa no akọ akaka kra bia sa na boto over there what am I just mini problem mate me mo akọ me say adwuma me no na ewo mate mini problem na me MC kra wa me dey minimum but e bia na won share me ba se bia kra me ya hye wani mo nso effective de no na wo hwe kra na che say maye din che say mani mo guase so no che say che say mani abre mo ho amoni abre baba sui ti wana na po wonu na pe woko Pentecost ana also wahunu baba enu nti yentu ba wo hwekwan ye ofa so a wo se wo de atu ba wo eti yenru from on na sister ti wa yi ma ya fi no every ne kwa so akọ ne Pentecost eti wo pa che say wo ti wa nka Pentecost wo nya be ma nware no ye wakọ gire wo ho ma enne hwede baba e ka kire wo hwede baba e ka kire no che say wa na wo pe ena wode wo ho akọ ena metone ema ena wone me dakra no de aduro ena ye wo ka sa time no wo be ka se no wo ka na sumsem kitu bi e de ba asema sister ti wa anya de wa na wo pe ena baba aye wo sa yima ya fi no efri wo kom ho na afa kentre wo ho na se adwuma no wo benya bi wo ba bia kokoye no wo ho na afa Pentecost na ye free de metimi aka yeah sorry yes sorry Ohene Yere yedase abranti ya obetra ha yi eye owura ade aha yene ne wombihia yene abusuafo nyina bihia amedase yede besi ha condemn de woni asem bi aka man no was Ohene na was yede ne to Ohene was said ne to pani ade wo de ma se e behia wo